Ipadodo na omunam no. Enye so munko school. But there are 1 or 2 education bia nipa no ohia wo na brabo mu. Onya sa noma na da bia na ye tutrasem ahoden sem basabasa ohoden na ye den. Opemsuo. Ohoden na eye den. So what I say, sebi why Ramadan 30 days. Wasre nyankopon se ohun mobo onfa abon nchew ade bia ohia bia nyankopon onfa ndomo abena ye wie Ramadan na the month na ye wramu ne ye Shawwal ne yesa was 6 days fasting and then amasha me de ase 6 days fasting ne ye ntoso a was ade to 30 days ne so ne nyina ye se de be ya obeben wo nyankopon obeye kronkron no anya atenka ne ahomobro ama nyankopon abode Unia na woto nsa wozoro so nya nyankopon abode enti wo ho de ne se na obi aden na wode wa ho den ekwa akotwia fa nipa no so mabena eye sa bosomi we mu kra na yese yenye zakat al-fitr yenche ade mo ema homobrofo mo mu nibie sa bre we kra na wunya tema abena obi a o kire kombia hu ni se enti se mi yeskani eda bia skada me botum a mi didi no ohieni bi oti ba bia onni di obedie no se ye kire komo a se na nipa no so ye den ekomu enti se wantimi amfa Ramadan na enya tema ma wunua ene na Islam be na wo practice Islam be abena wo ye kramoni a ade mienu na nyankopon ye ne nhyeso ma wo som se obeye salat eye nhye obeye fasting eye nhye adenti na nyankopon ye sa no ma mienu we say eye nhye ma wo na de aka ni nyina no eye optional one would decide it's let's say bosomi we ni ye bosomi a eso nyankopon ani yie o kai wo se brebia na ben wo no de wo ba ewiase na wo namu no onde wo ho se de wo sori abofra ketua bia na ututu tata obi anso mu a obeto fom no ebre bi ba beduru na sepoma nka wo ho a untumi ntu nan enti ye stages in life se ne meme ho de na me fi so fa ya mo ho nye de ne enti me kwa kotwa fa ya mo so a o kina de ne beto me ye wonipa bebre a omo ho de ne abena sebi eni frenti o makadem lorry accident ye twetwa omo nan ejahye chese enoma bebre di nipa tofom enti se ne wugina wonan so a enkasa wo no oga na the next minute ubetimi akofom enti mesre se wo ye muslimia ma the teachings of Islam no enwura wo mu mensua Quran no mensua no herbaba na enda wano try say ubete Quran na se enkyerɛkyerɛ ewo mu because wote nkyerɛkyerɛ ewo mu na ofa sebi onam kra na wotia ntatia so kra na eye wo ya no oye say eyi no yes because nyankopon abode na wo kokunu so what I say enunti na ye ku aboade ye aduane adi a yes bismillahir rahmanir rahim otumfo nyankopon wona ade nkwama aboa wei me srew na magye aboa ne nkwa afiri ne nsem na me de ye aduane ayedan adi enti wo drive ni kwa akra se kotre kra do ka efa no so na wo hia wo na watimi atwe sekan say wo di kwa akotwetwa wo nua desani wo hia wo kwa mu eni kwa se okuno wo da wo dem na pembre bi toa we eni kwa se okuno wo be ye ne den se opamo no sir yes unless o ba be attack you yes and so no vampires that is the teachings of nature o vampires and wo kun aboa wo there be so wo kuna dia wo be de o nature there over nature there aboa na nti bia aye say ye nipa desani enne ye te kura kesie mu a ye pam nsuo asi ye dan ho so so pam obi enti saa na aboa no so nam a wa be pie wo dan mu sanete enti ye nyina se di kanya tema ma ade bia nyankopon ayedan abo se wo ni kanya sante ase wo ya esom bie ni ho abetimi asom se wo ye kramoni se osom nananom se wo ye kristoni se wo di ka hu ni sa ade bie wo asase su bia no nyankopon na ayedan abo e wo wura nso wan kasa kra no onde wo ho the next minute nyankopon betimi age wo nkwa mumie hwe Friday anado ade eche Saturday boxer ya ofri Nigeria ba bukum banku a obekon ntokwa yi abena wo gina boxing ring twedi anka no ye be hu anse okofom ye man so abrante na wu
Ebiase no. Boxer wo ye training medical doctor gina no so ahwe na hu ni say we 100% fit. Nyankopon se obre so no woje wo nkwa bibie ni asase so a ebetimi aden a prevent wo. Ono na nkwa wo no. Enti se wonnam na so benum nduro, obepagya ndade, no ese wo na ye gang leader. Abode a obekwa to the odo ba wiase. Medase. Mo ene kasa ene PM ame hu se eyesu ene ban na bidim na mudi atutrasem na nye Islam som ena obi ejina so edidi bone etu kwato se muslimini bi edi sebie bru sebie nya adu nsem funu a enkase sebio hafi you can say Muslim fo na mo frɛ nyame de yesu ade ye ba mo de ye hu mo ase ya dabi eye nipa ni su esanse nkatebo ne de ubenya bi wo ba bia efie bia so mensem ebi wom enti ya yesusu generalize ensem anase ye famfrafra nipa ba ko pe ne kodi infante dokunu ofa mebo a ene yese infante nipa ba ko pe enti ene yesua bibi efri mu se ona enam ye tutrasem etwetwa bisikan ekum bi no enye Islam som ena ema omo yesa na emom suba bone ya kasa si ye kase suba bone ena ema omo yesa na mekai mo se aboafo a aso yasna no pe ya yesom no aboafo no bi ni Maranatha Fast